Yeremia ti aduanan Asama eba Yeremia nkyɛn a ɛfa Yudafo a wɔte Misrim asase soɔ. Wɔn a wɔtete Migdol ne Tapanhes ne Nof ne Patros asase soɔ no nyinaa ho nie. Sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Mo ara mo ahunu bɔne a mede maba Yerusalem ne Yuda nkuro nyinaa soɔ no nyinaa. Na hwɛ, ayɛ amanfo ne. Na obiara ni hɔ a ɔte soɔ. Efiri wɔn bɔne a wɔyɛ de huru meboɔ. Sɛ wɔkɔkɔhye aduhwam de som anyame foforo a wɔne mo ne mo agyanom nnim wɔn no nti. Na mesoma menkoa adiyifo no nyinaa ma wɔba mo nkyɛn. Metua nhema mesoma sɛ monyɛ akyiwade a ɛyɛ metan yi bi. Nanso wɔantie. Na wɔamrɛ wɔn aso ase sɛ wɔbɛsane afiri wɔn bɔne ho. Na wɔrenhye aduhwam mma anyame foforo. Ɛna manibere ne mabufuhye hwie guye. Na ɛdare Yuda nkromu ne Yerusalem mmorɔno so ma no dane asasefo ne amanfo sɛdeɛ ɛtie ne yi. Na afei, sɛ Awurade asafo Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn sie nie. Adenti na mo nso moyɛ bɔne kɛse atia mo ara mo kra yi. Sɛ wontwitwa mu ɔbarima ne ɔbaa. Abɔfra ne akokoa mfiri Yuda. Na wɔanya mo nkae biara. Sɛ mode mo nsa no nnwuma rehuru meboɔ. Na mo ahye aduhwam ama anyame foforo. Misrim asase a mo abaso abɛyɛ hɔ ahɔho yi so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mo ase bɛhye. Na mo ayɛ nnome ne nsopa. Asase so amanaman nyinaa mu. Mo wura firi mo agyanom ne bɔne ne Yuda ahemfo ne bɔne. Ne wɔn yerenom ne bɔne. Ne mo ara mo ne bɔne. Ne mo yerenom ne bɔne a wɔyɛ no Yuda asase so ne Yerusalem mmorɔ no so no. Ɛna wɔmrɛ wɔn ho ase de besi na dai. Nanso wɔnsuro. Na wɔnante me mmara ne mahyɛde a mede misisi mo ne mo agyanom anim no so. Enti sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mede m'anim asamo na asi mo bɔne. Na Yuda nyinaa ase ahye. Na mafa Yuda nkae a wɔde wɔn ani ato so sɛ ɔbɛba Misrim asase so abɛyɛ hɔ ahɔhoɔ no mama wɔn nyinaa sa. Misrim asase so na wɔbɛtotɔ. Afena ne ɛkɔm nti wɔbɛwie sa. Afiri akuma so akosi ɔkɛseɛ so. Afena ne ɛkɔm ano na wɔbɛwuo. Na wadane ntankadeɛ ne ahodwirideɛ ne nnome ne nsopa. Na mɛtwe wɔn a wɔtete Misrim asase so na so. Sɛdeɛ mede afena ɛkɔm ne owuyadeɛ bɛtwe Yerusalem aso no. Na Yuda nkae a wakɔ Misrim akɔyɛ hɔ ahɔhoɔ no mu biara remfiri mu. Anaasɛ ɔrenka na wasane aba Yuda asase a wɔpɛ sɛ wɔsan kɔ hɔ no so kɔtena hɔ no. Ɛfiri sɛ obiara rensane mma gye adwanefo. Ɛna mmarima a wonim sɛ wɔn yerenom hyehye aduhwam ma anyame foforo no nyinaa. Ne mma a wogyinagyina hɔ no nyinaa asafo kɛseɛ. Ne ɔman a wɔte Patros Misrim asase so no nyinaa bua Yeremia sɛ. Asɛm a wɔreka kyerɛ yɛn Awurade din mu yi, yɛrentie wo. Na mmom yɛbɛyɛ biribiara efiri yɛn anum. Sɛ yɛbɛhye aduhwam ama ɔsoro hema no. Na yɛhwie ahwiesa ama no sɛdeɛ yɛne yɛn agyanom, yɛn ahemfo ne yɛn asafo hene yɔɔe. Yuda nkuro ne Yerusalem mmorɔno so a aduane mee yɛn na yɛdi yie na yɛnhunu bɔne biara no. Na efiri bere a yɛgyae ɔsoro hema no aduhwam hyeɛ ne ahwiesa hwie no, ade nyinaa bɔ yɛn. Ɛna afena ne ɛkɔm awie yɛn yoyi. Na sɛ yɛhye aduhwam ma ɔsoro hema, na yɛhwie ahwiesa ma no a, na yɛkwati yɛn kunu no na yɛyɛ ɔtatra de sisi hɔ ma no, na yɛhwie ahwiesa no anaa. Ɛna Yeremia ka kyerɛ ɔman no nyinaa, mmarima ne mmaa ne nkurɔfo a wobua no nyinaa sɛ, aduhwam a mo ne mo agyanom, mo ahemfo ne mo mapɔnma, ne asase no so nkurɔfoɔ no hye no Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno so no. Ɛnyɛ ɛnonom na Awurade akaeɛ, na aforo ahyɛ ne n'akomam. Ɛfiri sɛ, na Awurade ntumi nsoa mo ne yɛ bɔne ne akyiwade a moyɔɛ no bio. Na mo asase adane amanfo ne ahodwirideɛ, ne nnome a obiara ntena hɔ sɛdeɛ ɛteɛ ne yi. Esiane sɛ mohyehye aduhwam yɛ Awurade bɔne, na mo antie Awurade. Na mo ani ne mmara ne n'ahyɛdeɛ, ne n'adansesɛm no so nti na asane bɔne yi abesane mo sɛdeɛ ɛteɛ ne yi. Na Yeremia ka kyerɛ ɔman no nyinaa ne mmaa no nyinaa sɛ, Yudafo a mowɔ Misrim asase so nyinaa, muntie Awurade asɛm. Sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Mo ne mo yerenom, mode mo ano ka, na mode mo nsa ma no ba mu sɛ,
mara na yɛbɛma yɛn aboade a yɛhyɛ ho bɔ no sɛ yɛbɛhye aduhwam ama ɔsoro hema na yɛhwie ahwie san ma no timara na mobɛma mo bɔhyɛ no atim na manso na mobɛma mo aboade no sɛ nti muntie Awurade asɛm Yudafo a mote Misrim asase so nyinaa hwɛ maka me din kɛseɛ no sɛ Awurade asɛm nie wɔremmɔ me din Yudani biara anum wɔ Misrim asase nyinaa so sɛ Awurade Nyankopɔn te ase yi hwɛ mewɔ wɔn ho ani bɔne ho na ɛnyɛ papa ho na Yudafo a wɔwɔ Misrim asase so no nyinaa bɛdwerɛ afena ne ɛkɔma no akosi sɛ wɔbɛwie sa na nipa kakra bi a wɔbɛfiri afena no afiri no bɛsane afiri Misrim asase so aba Yuda asase so na Yuda nkae a wɔbaa Misrim asase so bɛyɛ hɔ ahɔhoɔ no nyinaa bɛhunu oni a n'asɛm bɛgyina midie o wɔn die o na yei bɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mo Awurade asɛm nie sɛ mɛtwe mo aso ɛha yi na moahunu sɛ mo ho na me nsɛm no bɛba mu ayɛ mo bɔne sɛ Awurade sie nie hwɛ mede Misrim hene Faro Hofra merehyɛ n'atamfo ne wɔn a wɔrepɛ no akunu no nsa sɛdeɛ mede Yuda hene Sedekia mehyɛ Babel hene Nebukadreza ɔtane no pɛ no akunu no nsa no